obi bisa Kwadwo Nkansa ma me se edin Nkansa na eda no so no why na di edin no ede ema no me se nsisu bio Kwadwo Nkansa Ghanaian actor Ghanaian comedian sisi a me no ka se me se edin Nkansa na eda no so no why na edi edin no ema no openi buedi a wonya ne bebi ko nyame efa ne krensie nyame nkoso chiche busuare Kwadwo Nkansa se ne papa ne didi no eto no se ne maame na didi no eto no se ne hwan na di edi no eto no ha na me ba arrive Kwadwo Nkansa wo Ghana ha bi na abro no ma ehya ase se odidi sunsun for atem typically Nkansa sorry no kofa ba eyo odifu Kwame Nkansa Ghana ha yenya ye wa ha na abro no ma Kwadwo Nkansa wo Ghana ha na abro no ma ebe didi sunsun so di fu atem obedi odifu Nkansa sorry ma nyina atem se nia okwo Nkansa sorry nia okwo sunsun sorry no so wu a oni bebi akose hell na obeko sabi mpebiasa ebia sa ho na dwen ofom kakra abro no ma wo woni leo enya grudge ensem ba kumienu bi a me pese me boss no se wo ya me de be ba board yes abro no ma me say woni leo enya ntokwa ema leo ni bu efu ye pa mpese me kwa ka bibi abeka bibi na agi nsemu abro no ma o se na nse wa melo o social media no so abro no ma o se na nse wa melo o social media no so nkofo sha se so omu hiti wo na wo se ede emra ebe baro kon no se wo hu se tumi bi ehye tumi bi afi wo hu se tumi bi ewo ho eche tumi bi na ofi se we wie so be di Nkansa fo ache di susu so di fo nyina te poto wo ye wa bi se wo fa hu edi wo ye wa bi se na wo fa hu edi ensem ba ku mienu a me mpesa me be ba mo ntin sisi yi aha ye Tempo TV Plus YouTube TikTok follow YouTube na ana se subscribe ya me subscribe YouTube page no video bi wo ha me de betu ewo ho na ewa nteno no wan subscribe ya won sa entumi enka ko me bayo no mu wo say YouTube link no eda ho boso e do be ko me YouTube channel no so make sure so be subscribe obi bi kan fato comment section na fama me ma me fa abro no ma de enkotre nchen abra missionaries ni eba eye Africa ha na omo ba Ghana no typically no omo ba na ye sum dada ye wo kwa na e fa so esum ye nyankopon nti abra omo de omo sum no eba ye say no African for ekwa mo fa susu mu nyankopon no enye hukum nipa entafo na mu kun omo ni nyina eye enyoma ensem fata se ommeye isan se etia mbra o Bible na etia rade asem na tu esan so kosi depopulation isan se nipa kum na me nipa so ti na 3 esan infringing on the right of the people ntino sa enyoma bad nyina na e wa African yeso no na abrofo no be hu se no enye to mbe yefiro nti the good thing na wa abrofo no side omo de ebre no the Bible isan se Bible no ene ewoma kronkron a na onyankopon asem ahyemu ma nipetie onyayaresa nipetieonyawotoko ahokyere bi mu ano etumi eto no eno no omo de baaye nti abro omo baaye odifo Nkansa me no ka se na oye bibili me ka se oye typical African nti ono abra no ni makion eni itenimu faith tabernacle then times no omo bom hyemu ye mpaebo ne ade odifo Nkansa kutuku ono beti African faith odifo Nkansa yobi a wakọ Roman Catholic Church pen odifo Nkansa yobi a wakọ Presby asorida mekan bio odifo Nkansa yobi a wakọ Roman Catholic asorida odifo Nkansa yobi a wakọ Presby Church Presbyterian Church of Ghana odifo Nkansa okobi ansa na ohun se no enyoma bakumienu bi wo ha enkoye internet so ote no ho na obe form the own church ana so obe na anu asori enti ohun se no me bibini se bi o mprebiasa Africa ha na me wo me Ghana ni nti se broni di na ade bi efiri kom aba ebi nye ebi ye nti no de aye wo mu no mefa na me dia ka me nyoma me yusu e wa ha no ho na metumi ayede ama na esibi na esita eni nti odifo Nkansa efa Bible no na ode kan asori no and o say no so far as me bibini nkwa de Ghana ha yenim say ye ko ya himfu anim a ye di mpinti na eji omo tata ana so ohini bi efi bebi e ba ye di mpinti keke na ebo na eji de no so intiri sa na eti dia me di sa mpinti ebe kanfo me yankopon etumpan no mebo e di atuntum asafurade ntodifo Nkansa fa etumpan odifo Nkansa fa fontom from se de ye nyan nim tinya tintia akase mi no ofa adewuru nta benta simple ni nyina me kire the African instrument ono kan bo mu se ono de
ɛno ɛna ɔde bɛfa so no Nyankopɔn ɛna ɔde Bible no ka ho ɛsan sɛ Nyame asɛm deɛ na oyi to twene a ɛyɛ yie da nti no odifo nkansa ɛfa nyoma we nyina ɛde ka ho sɛ no ɛsɛ sɛ meyɛ den ɛte asɔre ɛwɔ Africa ha ɛsan sɛ obroni de na asɔre ɛfiri kurom aba Ghana mesu mi bibini no ɛsɛ metumi kyerɛ wɔn sɛ yɛso yɛ wɔ adeɛyɛ enti no mesu mɛ den mɛte ma asɔre a ɛyɛ African Faith Tabernacle Church a me bɔ no ɛyɛ twi mu a ɛyɛ ebibire gidie ntamadan asɔre ana ebibire gidie nhyiamu ntamadan asɔre ɛno ɛna odifo nkansa ɛteyɛ ɔte asɔre no before 1919 but World War II ɛnde yɛ pɛ 1919 ɛna ɔregister asɔre no ɛwɔ aban mu 1919 sisu bio ɛna odifo nkansa ɛregister nkansa asɔre no ɛwɔ aban mu na ɛno ɛna nam so asisi ameno ɛkase asɔre no etu atrɛ ɛwɔ wiase afa na nyinaa asɔre no enya 105 years and over ana me kyerɛ sɛ 105 years mu ɛna yɛwɔ yi odifo nkansa anti asɔre bi ɛwɔ Ghana ha nkwa ohun sɛ no ɛsan sɛ yɛ Africa nti mɛmma kisho sɛ yɛ bibire mu ha African countries no me di asɔre bi bɛdɛ ɛbɛkɔ ɛni ti Cote d'Ivoire me no ka sɛ ukɔ Ivory Coast nkansa asɔre bi wɔ hɔ a odifo Felix Kanga ɛne odifo Gabel ɛna ɔmo manage ɛyɛ African Faith asɔre no ɛwɔ ɛyɛ Cote d'Ivoire me kyerɛ Ivory Coast ɛwɔ Africa ɛne other countries a wɔ Africa bebrebe enti odifo nkansa yɛ obi anka yɛ hwɛ Ghana ha aborɔfo no ɛba Ghana ɔmo de ɔmo asɔre baayɛ ɔmo de ɔmo school ɛbaayɛ ɔmo de wei ɛba Ghana no enka sɛ yɛ kasa ebibiman yɛ wɔ adeɛyɛ na yɛ pɛyan yɛ adeɛ yie yɛ pɛyan yɛ nneɛma na nka daakye bi yɛde abɔ mmrane sɛ yɛn yɛde yɛn ho anasɛ Africa yɛde yɛn ho a asɔre bɛn ɛna nka saa bra me no ka sɛ yɛbɛbɔ di nka sɛ sɛ yɛ African Faith Tabernacle Church odifo nkansa asɔre ma me kyerɛ asɛm wɔ mu kakra odifo nkansa asɔre no ɛyɛ African Faith Tabernacle Church na ɔno ankasa nipa no ɛna yɛfrɛ no ɛyɛ James Kwame Nkansa nti obi ɔte asɔre no din no odifo nkansa na yɛfrɛ no James Kwame Nkansa na meka sɛ di ankasa na maame no papa ɛde to no ɛwɔ atiasefo asase so ɛyɛ James Kwame Nkansa na mmom no yɛsɛ onipa wu a ne tɛkyerɛma mpo nti owu di ahɔ no asɔre no din ana meka sɛ ɔno ne din ɛna sisi ɛda asɔre no so nti obi bɛhyia obi ɔbɛka sɛ owukɔ asɔre ɔbɛka sɛ mekɔ Nkansa okay obi bɛhyia obi nso ɔbɛka kyerɛ sɛ wokɔ asɔre bɛn ɔbɛka sɛ mekɔ African Faith ɔbɛka sɛ yɛ asafo bɛn ansa waka sɛ odifo nkansa asɔre a ɔteyɛ a bɛsi nnɛ firi yɛ nananom abrɛ so bɛsi nnɛ ɛda so ɛyɛ nu ansa waka sɛ okay nti no sɛ ɛhwɛ a African Faith Tabernacle Church tie word no African Faith nti papa etumi ayɛ den ama ne di asɔre no ana wotumi bi asɔre no fiti 19 ɛn mekyerɛ sɛ echi before 1990 register asɔre no wate dadaada a 1919 a bɛpem nnɛ asɔre no ɛda so ɛyɛ adwuma edifo ne akɔnhyɛfo bebree ɛna ɛdevelop ɛwɔ asɔre mu nti abro no ma ba mmɔnten bɛka sɛ sunsun sɔre ɛyɛ asɔre bi a sɛbi mpɛduasa wokɔ a ade of the day wo kra ɛkɔ hewa na sɛbi na adwene ɛna wɔ fam sɛbi mpɛduasa jimi kakra ɛna wɔgyini etiefo enwumere mu mfa nkyɛme na saa guy no ankasa no ɛyɛ me de paa sɛ sisi ano wagyae yɛ asɛm ka ana sɛ menka sɛ wa melo ɛwɔ yɛn nsɛm no mu esan sɛ sɛbi no onim deɛ ɔka abrante bi di video bi ba board na ɔka sɛ abro ma sɛbi mpɛduasa ɔnom red a ɛna ɛbɔ fa n'ani so ana menka sɛ ɔnom ɛyɛ wi a ɛna ɛbɔ fa ɛyɛ n'ani so enti na ɔkeka saa nsɛm no nyame ɛmfa ɔbɔ ne nkyɛw abro ma enti no ebusua Kodwan Nkansa Lewin a yɛnya nim sɛ friend no Wizzy ana sɛ Lewin popularly known as Lewin no edi Nkansa na ɛda no so no me say obi a wo a wohwɛ video yi ana sɛ wo a wohwɛ video no me say wa sɛ wo follow Lewin ana so sɛ Lewin o follow ana sɛ mu yɛ followers to each other me say wa sɛ video yi be share na Lewin aba board na Ghana fo nyina eti no mu asɛm sɛ Lewin sɛ bi peduasa wo yɛ akora wonim edin no a ɛda wo so no ɛna edin no so so woni me kwan ya fa so de to because baby we yie bi de menim sɛ wote amamre ne amane ase nti wo be bisa fie sɛ edi Nkansa na ɛda me so why ɛna edi edi ne ɛto me so esan sɛ Nkansa no ɛyɛ obi a we live legacy I mean odifo Nkansa a we wu kɔ saa bram no kase na so ɛna so ɛte ase nti obi ka sɛ obi Nkansa Lewin ɛkɔ Nkansa so kra me yie tinye because Nkansa na ɛda no so odifo Nkansa di metumi aka ne pi sɛ ɔno ne African ni a na ebia Nkansa no ɛyɛ ne din a na ɛda ne so ansa na ɛbɛ hyita wɔ wiase afa na nyina nti no ɛfrɛ obi Nkansa 90% sure sɛ saa nipa no n'akyi anaasɛ n'ebusuani efiri Nkansa sɔre mu no ɛyɛ high
nti kodwo nkansa mmra monte meka nche Ghana for say ampa ne nana bi ana ne papa ana se bi previous ne maame ena odi edi nkansa no ede eto no so nti no Ghana ha yenya wa ha ena abro no ma eba na odidi eye sususodi fo nya atem odidi nkansa for eye atem ana kodwo nkansa le all Ghana wamba amberi ambe kahwe wamba ambe kawed wamba ambe ka asembia amfa ho lewe minim se wo nkwa nkansa sorry adum chedu a ho ena wo enti no bebisa anase bi sere bi se bi o se edi na da so no ena sisi ampe se odi tu Ghana fu ani so bi sha ombo modin se bi be ma kodwo nkansa ma me se yenya nim se adum chedu a sorry ena lewe ne wokọ kodwo nkansa adum chedu a sorry ena wokọ Philadelphia movement adum chedu a sorry ena wokọ enti yenya nim se wo nkwa nkansa na mom edi nkansa na da so me dey fight Temple TV Plus so e dey atu Ghana fu ani nim se lewe brabord na fo anu ebe tumbi e wo mi nsema mi kan mu se nkansa na da so wo ma me unana ana hwan ena di edi no ema wo na se yetietie mu na se edi no efri odifu nkansa akachi a e be ka se lewen 7 previous an be di hu ya kakra izan se wo Ghana ha ena abro no ma o trene ana se odi asori di na odi eye form we star me support to follow Easy Empire yo bibi bia bi comment we ya se hu bia buy premier no me den e share o YouTube channel so Temple TV ho no Temple TV ebusia won se na de background no eche aha Temple TV ankasa de ye ni se ho e na me di me nse ntroduma e wo but obi be bisa se Temple na ankasa na asori be no ko na ono ankasa mpo ni di e de say me the friend James na nkansa me the friend James na nkansa me di fu nkansa na e wa asori me ni asori ni amamre ni amanye bia aha nti mo ho kwan se me bebo asori ni dewu se na nyame adom me na mo social media so a me nka ma so na nche na me kufa se bi obi de e me ka wasem nya ma sorry e ye nkansa sorry no e na me bo hu dewu na me produce ana afi misconception ya nkofo bi e wo e fa asori no se bi umpredu asa asori no ukọ na won hye mpoboa e na asori no enwe yanko ade me the next video e beba e wo e ye some misconception bi ya nkofo enya e wo e ye nkansa asori no every titin trade e be pim ne me say Temple TV Plus be reveal secret bi a e wo nkansa sorry e de a kyerew na asema e beba no anase nsema na Temple me de bebre wo e ye de betumi asesa wa brabo empo nkwa nkansa sorry no tie bia ni se onyankopon be fa so e de asesa wa brabo san se nkansa sorry be bo ade no e ye ne edifo bebre e na obefu aba odifo akwa Church of Bethesda Biliko TV papa onyankopon hia no ye okese papa me wo story e backboard gidi obi be bisa so odifo akwa ehemfa mpo ana ofiye anase ehemfa no nya ne tete ye wa ne nya miado na mi atu ni nsema papa nkwa so kotumi abe Biliko TV amana be kese na me no e ka se Church of Bethesda aye kese sabra me ka sa papa no oye nyame adwuma eni papi e na afa ni nsema o wedi yi eni papi e na afa papa ni nsema a omo etumi esi bebiye e wa abrabom eni papi e na afa papa ni nsema ayare sa soronko etumi aye won dia odifo akwa we say chia okwan su kusu bi aha e Temple TV Plus unya subscribe YouTube channel na ko buy onu link re da ho but so e do be ko YouTube channel ho subscribing TikTok nso a make sure say we follow na we do comment at comment section ama make sure so be share video no fufu etumi enye bi ahwe ene da ye sha say e broadcast Temple TV Plus the make background is ya e ya seda ene e be ma twedi ampo yankopon expect more from me. God willing we shall meet. Peace. Shalom. Bye. Emre bi ba nyame komhye se Ezekiel hye Samasia na wo bewu na wo nyankwa Ezekiel dan nani kyerefo si obo Awurade mpa yese